Number 1. Amoa Francis. Hinu ofraya waba. Se we are tetirem. Kofi Capito. Confidence Sibito. Italian Sibito. Wanu sujina ha. Se we are tetirem. En womu mienu omu baye. That's just a complainant and respondent. Woman in Agina Adakem. You, Miranom, Mamo, aha. You, Winnie Francis, no. Francis had to say, who is show you by show so Bible crying be focus ya casapreco. Shanab would do a cross up a day. Koya, sorry. You fancy any fatos way. Bodin, Ayame. Bodin, me Francis Amo. Mr. the Bible, so. The Bible. Sasama making. Sasama making. Ukretudo. Minitro. Onyameboami. Oda. Eja redu. Onso kwa yan sorry. You. Fansani fatos na bodin. Ayame Kofi redu. Mr. the Bible, so. Sasama making. No Ukretudo. Minitro. Onyameboami. Oda. Why na ebo obi kwadu? Why na date na sembai? You Francis asembe ne ho. Ma no so na kasa. Men twa ho na ntwetwe akonwa ne nkwachi ade asemnia. Me facho asema ho nyina na se. Mene man ba awo na nyinzenu. Me amehwa mene ne tena 6 months pepepe wan de kula metoso ana wo ye. Ndi wo ye no. Me zo no ma hwe na ba me wo WhatsApp group. Ho na mfili. The onu titru ndi ne ma me san ba ha no me ba ye me ba ye nam se na emwa me ndi no kise me no ko edin di mi ye ma dun se me no ko edin nam ko bo una yera ma ne yere se onko ye akra na maame oso wonye ye wase ba oso wonye di enti mi de na akra no so wonye ndi anam ko bo papa na ma ne na papa nse ye ba akoye na enye maame no ba enye maame no ba pa ne akora ndi ne ba akoye na mse matin di adeche a ye beba di adeche yen ana na bo 640 na man flame masi flame o flame na mse mawi ndi no omiengo di ese ye banana na yere edi kan efo car e ba Sawia police station ho di mim nam high car na m di be fa wo mo ase ho di ni duru ho no ma o no wo be fo car ana ogina car na nu bo car no se no wo ye ko bo car na we obobo car na we na ne di asem masse ajo masse obobo car na number e ma ni ba no ne ye ko no di eduru Sawia police station ho na car me she ho no na sa wa ye dai minim say dia ne na be ye ndi no dia ne kaka na akwenti ase adu ko police station am dem ko hodim ko tuma ndi anwumile omo hangopo mi nyina ade me ba om san ade me ba askwa so wa ye dia yi minim dia ma kasai ndi om de me ba askwa ye ba askwa na afiri ebi akire na se mu na om se sa na tie dia man ya mbuka se mimi dwa kra na ono abehwe na ade masi wasi ya onu se munko edi ani no afa de oso onu so so mpere o se mi dwa kra no bo na onu abehwe na ade ndi no sa na tie dia yengo fie na yenge kasem ndi o ka se yengo fie yenge kasem na mse da bi me de fie asem de inya de ko ba bi a na si nya edi ani na me ese yamba na me am se yamba ndi no ma hwa kra no ma yim ye ma hwem se nya me banzo a na mahu kan be fa so onu ndi na ma me de ba edi ne ma wo susu se akra no enye wo ba oni ge ne te no hu so mpre bi kan me firi ba bi me firi wasa ana me ba ho no wo be ye den ho pacho me be to ka na me de adwuma wo Sawia 233 okay ndi me de adwuma no me wo ho no ma na me ko ho no me kotwem akoye credit ndi me hu no ba nam ka se won so me na tena WhatsApp me no te mo fa ho etokuku mo fa ai mo fa eye he no ho ndi no tokuku e ma no ndi me nim no pa oh fine ndi mi twem akoye credit na me hu no ba nam ka se o ba de se menya di me ka se menya no masema kan ndi mo ho no ma na ono am ba se no ban de ne se me pa me go hu ma me no ne tem ne nga kasa ndi ese blay omo de get na ma aha ndi me do me ko ma me ho ne ma me no ke kasa na ma me no ese wate ndi oni akwa no be kasa ndi me ko tetirifu 18th me ko ho no 18th April now ko 18th April this year ya 2025
mko 18 April mene akra no kasa mene ma men kasa wie yen ndi yan van say edi science na mo kasa wi abai wan ba ho ne o ba me ho no na ye 6 May wo kasa open no say buso me kora enu buso me e no ba ho na ne dai hey kasa so we ne papa na asase kasa ana mene ne da ndi mene no wo ho no manam ka kire chese mu die mu nim so obi abesra ye first day ti bi kra me hwe nipa no ti oba ba wo dem a ese wo ne da na e ti obi ba wo a wa ba ne de ese eye na sanete obedia to debi yo said the end what the buy say ya de be no de buy omu adwen so box no enkasa nchom so mbe yusu protective bia wa band one ne beda we say mo be usam wa ne be sam last nkra ne ye twaja tum say ta ne yeshim ai te mo nwe mo nkwa ho oba hwe scenario no the way ye won eti kode amam eti ukra bibi nkreke wo say adan na me kan ya ye se kofa ne wo ba wonenim deti benu say ukra kwa ebi se be 3 weeks enu bu so me kora oba ya na koda ka say anam pa chom oba ya menene dai na no ne menene dai menene oba menene dai yo kasa menene dai ndi menene dai no o ma na mibusa ante na are wanya menses ana o se ondi woni kola nso ondi woni ade njina ko bisa nso wanya menses na enva se menene atna akwanim kakra ayo ana mibusa ante wanya menses wo on fie say pato mo 32 years and our akra no so say 18 years 18 19 yo I found 18 of to me fan na wa mu ni misi wanyi na mede ne ma no kasa ndi mibusa se wanya o menses na ono bra unya se utwa ho akonwa mu mbusa se wanya menses na o se wondi wonim kaso wonim no ndi woma no ode ba ode koto no maame nanim se one ma fafuru okay do ne ma fafuru na maame ne yese nga yinyi nzen no akra no maame se munkotu yinyi ndi oba am ho ba di sika 5 million so mu di ko yinyi nzen am di ko yinyi nzen na am di koto no papa nanim se me di yinyi nzen ne di mi ndumi yinyi nzen but me yinyi nzen nyesa efi yinyi nzen ya obewu di me kansa na papa nse on bo ombene am yinyi no correct ndim ka tra plan se ongoji scan wo no maame ho mla di scan 5 million nam de man okoji aba no de 3.5 ene buy eso mateso teso o de 3.5 ne buy ndi me hwe na ma o de wo di wo ye no obekwa sole nam koma o ndi kan koma ni 16 million na ana maame no se scan enzo nam sa de 10 million ka kan ho 26 still maame no se chi se mian enzo ndi o kwa sole me nam meat pa o ye nyina me nam kotua ka 2.5 me nam kotua 26 million ni na chi me nam kotua meat pa ne ka ama ye me mo amura ma me sa zo koto drink o de ko ye nyina me nam sa to ye ndi Sunday no o kwa sole na ngasa no papa yi e ba ho san ba gi sika 1 million awo me am hono ana me am ka na papa nsa age ya o de ko ye ba am de ma ngwa sole no bi ana ko asole no ba do ko asole no ba da bia no ba gi chop money 50 cedi wo ho gen o se ma fa ge gbo ho ndi no ko asole ba no o azim ho da na wa ko fa ge nso ampa mpa cho di enti unu we ya wo no sa fa wo fro e di enti na yesa na se wen se wa wie o mpeni biem wa ko nyim obi ba 18 years na wie o mpe biem wa sa fa foforo nyesa se na me hwe no na hwe bi se wo yinu mienu nyesa sort we nkrofo e wo mama amahuna mane o sa wutu atimi nya kokudro se na me o mama ma fa genti o mabiem eti de bia mama 50 cedis ka se so ye de na mam ne papa tia o ma na de ma unti ende o ma kasa fanboy a wakokuru fufuru mu o keke ma abo so rimu a eso endi mi yese me ko wasa no ana no maame no ge na edi kan ba mo ano papa oba na o se obaji sika na mse won gona mi dwale wi a me ba ho di mi dwale wi ya na maame na mu e ba ho no mse obaji sika wo ho di ono oba mi 4.5 ena de maame no
maame no say 4.5 de on no me de koye dey say me ko no di no say bia nya mai o say 4.5 onye na o pe 10 million ana me yi 10 million no de man me 10 million no man wie na maame san sesa me dem niema wa fa me fom wa fa me fom afa me fine ni sisi am no kasa nyina ni me dem wo maame no sisi e akra ne maame no e won ho sisi e ama edan na amia azu me san dem no masi be mai esna de na ma bi hai ama lokwadi nyina wo me fon so sisi e nimba na odi ama ne hai me nimba na kasa ese wo ko na wonu ni u kidi e wo fiewura ho ye dey me de ma mi fiewula ana mi fie me de ma mi fiewula sede ese se me ko wasa na mi yi ba akoma mi fiewula ndi me frɛ na me frɛ ade dan na ewo edan ponse ni wo na e ba sun eti wo kwa na de safo na ja wo fiewura sede enti edan wa han no wo da edi enti na wo dan wa han wo kwa na wo de safo ja wo fiewura ade mi ba ko na fa mi me jama fom no a mo sai na eja ebeduru so tiri mani nyabo tre du so wa pa cho kasa ana mi di kin no ba ko ja mi fiewula ndi mi di ja no wo de na me flow eno kasa na ko di say me ko 2 months 2 months 1 week na ma bay ndi wo de na me flow ndi me flow mbo ya so be ba ho no abesna kokuru bi wo ho flow hanga ase ka so ba abesna ko ndi wa ama na me de ba ha no di me flow mi fiewula na me fiewula nse na wo flow me flow na wo se ongrofo bi be ya adwuma bi wo ho ndi wo mo akoda ho 2 days ndi wo ko mi fiewula ho akodi kin no na me wo ko ho na nim fiewula nyina akasa so mfa man so mfa man na odi kin no ma di kin no ebedi wo ho no mi fiewula bu sa se fa kin no ma na on va kin no ma no se so kin bi so we ja no ba bi we ja no fieo se den aso ma fa ni se dwon bi se ya endi oso wo ho na wo de padi tundum bi ba ho se wo be kire ne dan no kire man ne dan di nimba na akọ kire dan kura nimba nse wo ji ska 2 million e wo no ho ana wo san flen se okwe na aflen se wo wae me se me no wakasa se me hia ska 5 million di onzen de man na nimba nso send this ska no e wo wudim e no sa de ma blay o de man 7 million di ni nyamu na asa afle no bi san se wo san hia me af san afle wo se me hia ska na ana nimba san send this ska 5 million bi asa de man 12 million na abedi no ho no I will down. Oh, me down. And me buy nimba na afrem de atolo credit ma see I want me phone so place. Say ba o buy e na pese head bo awo. Dear me person me nyina na say me person me DNA. Because susu akoda no one ne tena abosu ni fia pepepe. E na wawo. No wawo. Mate. One day kula me. Ametoso yo. Eja. Adama kofi redu. CB2 entiewe. Ma we dey boko. Nkwana mo asukwa no frɛ sɛ papa na na Nkommo sɛ kakra wo sɛ me ne nte bɔne nti o kan ya na me fa ka de bai na asɛm ni nyina ne sɛ me ne no fa akoto nkɔta ne nkyɛn 4 years to koko ti da bia ba ya no me ne wo de ɛne dede a ma me ne wo yi na misa no ko akyiri no ka kyerɛ wo nti wo na wo ba ya no wo ba ba sra bo hu me no sɛ na bra ha na wo sa ha na me na so ko beto ka bia do ko ye adwuma na so ana na de na kwa wan kan se ban ko bia ma na so wa ko to ami tinyata ya se no wa na wo wa anti adam na sa da ko bia na tie bi wala kakra wa o so ba bia na tie nti wo ba na be hu me ba ya na so isi to ba ya no sa me ba ya na so wo so de ba ma mi o na so me de akra ma ya na de wo mu no ma na tie nti me de ma de me inform me be ma de so me hwe mo ko be di nti me de open ya ma me ne ko no hunu a o do ma o do ma on the pass out there. There's no to say to one I feel who I say economic summit I may in the sack and ya I know as man I see my the beers book of you defeat. You say ya back a crack and the boy I am pontem boy to Bob at 12 11:30 near upon but who I met the back when you're not a mess of no cornu to be too much I say what down for us no know if I took a home I wanted to be chunk of double and friend dice it's not the be with chunk of down. Staramente teno yo na so ehun ya so abaya waja do 80 years de obetwempana o fam pana na fina da bia me be ma pani de me ko dinachi akotete ntimi nya sa adwuma nti wa fa no so ne netem de ono netem so one netia ne ono ne da so de bia ono ne da so de bia ne ibu okra ntimi ka te o se
aduana otro bontre no ya men to nya aduana ma to be aduana ma to bi nso na wakoto aduana bontre isi ya de to sa di mu a to na bi wa me ko ba bi na ma ba me kwa ma ba no bi jamoto wo to kama enti asuni nyanse awon ayinse ayine kan no awon kan no ana wo be frame wife na wa for so be frame ne ko na sa wa kanampa ana wo aye na madam ko say appliance me market tik ma tik bi ana odi e no wote ho wu ye nya no wote kama de de ko fast me nya ba ne say okwa asoro wie no ana wo say omna meda ho na say be ma me no wote me kwa asoro wu kro me untu kwan wanko ade se bi tama fo ba na nete wona ajo so obeda wa na oba no so na ne akọ indi oba no so we fie ni a na we so fie ni me yire no a me ne akra no nche ne blaba na so hwa abusia o abusia je se ne ka akoye nsim bibi wo wura wo kana kasia wonim se wo abusia mu akọ wura sa wo kana kasia na akoye ne yem se wo yes kanipa akro enti bi ka meka che me ba na se me afi no asisuo akra yeti nwoda eti wo de ka ma de mpa no na ede ona na etwe eti wo nko ndogo no nko na ade enye de entra eti me kwa meka da bi mu ba ho ona me gide ni na ba ho ana mo ba na aka nse ne me ka che wase de me be sa akra be kwa wa enti wo de nka na entra ana aka nti na nyumre na wasa akra me da na akra na eso ma na moment ko fa ne nua no de won timi nsan ko ye man ko ye asem enti won de hwe oba ene se tete to ha ne se dan se wo su tu kwan na mo wife sa na sibito wo hwema kwachi akono obi a won free ha na wo free baby abeto ka na kana so aton ya wo kwa hwema na akom se me de meet me nyana hwe de wo na ayo oba so de wo de na ka no na nka timi kwara man si ho timi ba ya na wo se aje table ye na dan so da ho kwanti wa fa fum na ka me da so me ka se da bi entwayi timi me yere no kon so ana me frɛ wo ma asi na me so wo fa papa ayi mi ntimi pese bibia beto me frɛ wo na me ka yo se mata so be se fom no say awe na no so ko be friend kwa bo mama ne na o take usia na friend no kwan say kini kwa magic no ma ko sa no na de akwa ko guo na afi so me so ana ahoho bi ba mo musi edan musi abro sa wo ntimi ba mo dam ho ya me wo ho nyina wonim na ma ka say maje kini no na ahoho no ka ba mo akwa da ho enti se wo ba fom no nyame de wa de ko no ba de wa de so enti me tam fom no akoda na me yere so wo mpre na ahoho no mbeda so ni ba bi mo firi ti sa kwa chine ba no oba no so open no ma me ametin kam no ma de koma no ene se obae oba che kama ukwe unya bosu mienu ene na ayi na otwe wa ma 50 pesos da na so okomo di 10 million oje 10 million mi no wa ansa ni ka ansa ni skada ntumba wa anye du ba ba cha me kama oba fa kwa abobo yinu ni asem obae na ma akone skada men kasa se bia fa de kona sem pobla edi na ansa ne ena akomo wife o se odi akwa no ekwa edi ani no se na wo ba sakra nya odi ka sakra nya oba ama o hwe na ade wo ba mo busa usika nti yen kwa edi ane de ono nti ma ja atum sakra ne nya ba wo no ma koso woni mo afem wo afem se nti mo no ma ja atum sakra ne so nya ne ba se me ba so kwa edi ane me wo bi se so afi abusu mi nsia o check ya wo check se wo na eka me tama mo twempra me mahu okay me be ma tama kran ko da ho me mahu to de ko da ho nti me ntimi kaka mu asem nti yana me wan fro se woni de ani bia ina so hwe so hwe akra no a onfa na ho ane se mo ha na fe die ntina mma police chain ane e ba no na me kan me be kan etime mo ho dem anwumra na wo ba ye se wo ba so da akra ne ko die ani na me na wa kome wa fa mo ama so wo mpre wo so hwe akra na fa ho no so fa na die ni die ani bi wo ti chincha ho mpre ane se wo ye ya na na promise da bi se wo ka so wo mpra na nye e bia wo no ya na se bi obi ba bi ko ka kwata se ne bia wa da wo no ne ba e to di oso bia ko ya yen ko ye ana je fa kan tie fa kan na mo wife no so ne ase na ni adna kakra ofa ka edi kan so okofa no ma so no e ba nti me ni we kwa no ana ofem se ada ka ba ni afa da da ma na so ayi ka me bo ni pa do ba ni edini kire no edi wana mati so obi so kasa kiri no se aka ba ka no ba ye sara me bo ka no ba ne kire no edi bi kwa de woni mi ni nkomo edi e kwa edu ho no na owura police station ho police ni se ewura ho ni ewura ho se kwa edu be na mo de ko no edi me du ewura ho no ana yeche asem ni mu na me meka che police ni ba na say we nya asem ya o so won hwa akra me amehwe fa se me ba na kwa e ka kire no ti mehwe no musa se me bo na no ese hankofo no ne de ne tutu ne to se me ba nti ya tete to ya ho ya na se ya kwa ye ko ni aba ye se oba mi akwa ye nko so me nko nso a obi amfa ne we ahwa na inspector ba ya no na
police ni ba no cheche mu kire no to cheche mu kire no na wo se da bi ane wo se kwa aspa ayi ho ayi bifo bi wo ho a wo ye saa de ne no ho ayi enti yen kwa aspa na de wo nkoye enti me nko emra no amafo aba bi na che wo ye wi a wo be fa ma aba na yakwa aspa na yakọ na ohu di wo mu be ye wo mu be de no be free bi no aba be ye enti ho no na inspector na se okoye me oye free okoye no na we ni yiyi we ni yiyi saa se di enti na ye kwa ye jana ho John Hank of goodness and was say one more chrono won kum ni pa and was say inspector ni yiyi se di enti am ya kwa mo ne nko no inspector yiyi ya enti bi kwa me ba ya no no wo na mka inspector na se de oni woni bia as ma so ni problem bia nti onyi no ana me kai ani yi no no sare ayen kwaspa ja asko no kunu no na asane ni inspector say yi kan kwa ji jai na se wa ya de unko ya unko bokro no enti jai ekwan ya wo yiri fa so ye de ne ko ho no e ho kaka na metas na wo yiri ne se abrante wa ende o se mi dwane ma sesam ne ma firi eden no ma mi dwane wo dwane akohi mi dwane akomi ma ha biem di no o mo ache me ani se mi dwane ang me firi wa saba se mbe dien so ko ba ko no ka wo dwane mo ba che wa wo di salman no na wa ba yi so ansa ma print ka wo se ko enti no on twa mama ansa enwane nko abla wo ko ni tam ko beba se wo ko di boso na otwe mienu fa ta temire ntime me o mo fa so o mo se uska me se jai mo mo se uska den case one first ka kwa ma wa yi ampa me akora no e me nana enti mo mu he uska sem o ba yi so the same time mo yi 1 city unma na akora 50 pesos da me how o ba yi wadi say o ba onye fa se 1 week ni so so mko ediani aha ediani no ye ko ye no akoda ono no enim se woni o ba atra busu ni sia wa wo nipa a ni ba bia ho na makoa ba bia ho de anu odin enti ene no e ba askwa ti e ba askwa no hono kwa no wo sa ne man agrada sa yi kakra so ma agrada wo sa no oroka se kan se Mr. Maslam eni ni asem kama wa fa me ba na wo e de asa wo sa kra kwanya ba de ne mu ja wo moment wa na atena busumi za da sore de enti ma obenya problem na onya problem kwa na busu afo na me kotro mu nchen no a o manya mbone da no e tie be ha wo mu busa no to no se me boa won ka se me boa enti so mfa asem mam na me nkofie ne ye nkuti si no so be me ko edi ye ni no a me di akra be pa na aba be ye ni se ye ya me ni ba fi na ada so na odan na o si wagigi ehun sika eno adan na we ya sabra da na wo kana o be kana no pra no me no eni kwa se wo kasa di enti no nkasa ni sika ko di a wo no da bi ni sika bi ani so se wa ma enkro nipa no onu ni obi an wo ba do ki ama wo da no obi an de onu ni prasa enya wa asem okay enya ma so da na so ni yifrim okay nipa na se me peda ma ni na bi na ma ase no woni ha koda ne dam na me peda ne bi ma etu o ba me we woni ni okoda o 3 days impa ko okoda eji wo kwa je usafua ma de man da do bi na de ma no eja redu da ben de ba ko edi ani no de ne mko se ne yakwanya ene wadidi ani o mbetimi akoye oni di ye nko ade nti me mfre wo mu zo mo se wiate trifu anu de se o betimi akoye be ko ho na se o mu ne be di ani no ye be ko o mo brano ba so na wo no se wiate trifu ayi na di ani wo blueprint we o mo abe kom ya eti frɛ o no momra because just ya ko ho ha de ntumi ma ono hwe ba ma me so ana me se agisa mo ko he se de mitibande nyina na ko askop process ho no ye frɛ obi e ma yesi one na kasa na o se nka ne ye mra eti won ko fa why na friend no di pakro no na ko edi ani na mamo ai na agrada no o ye panyi o yi ho no ya juma ya ye no blueprint sa e ho no accurate ya de ya jatum ya endorso blueprint na ni ma fa ya juma free nshira titre de problem bia ma mu de ne hu ti se be ya owura ya ne hu yi ma so twen ho o kire bia nkoka se mo na mo ma obi frɛ obi eti results ne kura aba no wonyi ntum eti yenya dancefo yenko blueprint kavi blueprint omo bro no be so omo amekom eti fra wo yire no mo fa kwan na mo hia ne de nya possible na da bay I said you say 10 crowd ba pa ho ena eja redu we wa aba no eti bon share e tena kwa na ye be kwa kwaye wasu ma fidie wo asfidie na wo sum no so onye DNA na obi ntumi nkwaji ska wo no na da bi o me ko bi go bisa ska eti ani age se mo amu ye mo adwen se ne mo fa mo ba because when ya doubt to say oni akwa ni try bo so ni sia pepe no de babre no ande ono na aka menim enti die ne no na be kire sa enti die ne no anya me so me nkoye eti o kire no pa monye Kevin number wo wura yi ono o ye in charge aba die ni mo frɛ na wo anidi me bo papa ni nidi maame ni so nidi
na mo fa kra ne nka ho na mo nkoye tietietia na ye nyina ye hu na bia no kra ne wo di for brem wale di mi da se mi nua ketewa yi ne ho offense na adwen so ne ho ofe kama enso adwen no eni so ana maledi osase wo form papa yi akowura busia makofa ebusia form yenu ekokeka omutia bubom ende ne jimi na ebeda ne dwansie papa ne yere omo ha abranti papa na papa yire ye kinkon o ye kinkon pa e okronim enye so the demon kasasa o the din we na adwe wo funti ano mu didiri kula kansum na kaye me kobre bo a we didn't mean manim me per 10 million me per 60 million 25 million na ye meet pa masabe to what kind of this no kono masa de na kono ana osu tu ya be mani munyamfo wa ma o ira tra so ya o ire be ka bia na o de o be wa se wa o kan no se no wa ka se ba fo ba ma no enu ti de obeyero ma ohunu ana o ire nya jimifo no odi digura kasum ana o jojo no adai wana mutiasie ade mo bayi ma no efitiasie na obafi no so opeda o ka se da bi unim na so do sakamba ya meti otuma ko ma ho mutiasie ana nyamia ya dum ana wona fanyin se ka ya krokro abranti wo bodan kwa no museni ska de man actually wo kwa no wo kan so almost kapen na actually no maladi ede na aba ne kobrane a ese wo tawo irachi na mutako na chi na mja sundue ba no mumbo ne mahura simfimfini feska we bra yenko ha yenyese yetwa na be because of akrana dwo form mudi ato abante so enye adna mo ye no anya de wo no yere ma anya de kura wasema o kan ye nyaka bie wotia wakasa enye kwantu en woni mo kwantu enu akro san di 2 million mi mebua o enu akro mi mebua man oji 2 million ayedai what top petrol nyedai abra eja redu so ntumi ncha ho so what top petrol nyedai petrol nyedai oh masa jadi okaka no jadi ya kokala ka chese ay yebwa mantro mantro kikabitan wa moskada wana wa ira gimboro mutrim munyaje mutache no agimboro timnyai D4 maladi na oni kresi adena mu yesa John yes ana mu didi kura kansu ya kwaka mienka onyira ye no kenkon anu odi akroye ni epeja na battery ewuru na no ko wura obi dem ko fa ne mattress ne fa ade ko good dem enya ko sasem no enya ko sasem so afa oba ne na wo enti mo anso na mo de akra na ade ma no ya ka busia no ye loose ene wa ta fa foforo wa busia no ene wa tete mi odi wo mo sare tete mu sare boye no na maladi yetimi wuro bi dem e ko sanema ma meke ko ye ka mienka o papa wo tuoi be me ne monyamfo wo ta ma ira jo wo ye ka mienka maladi ya ye mi ye wo yase any police form wo for no chiwi Sevilla police na mo de ankofo medu mo ho ya wa bontiti so obi akobokro medu mo ho ya nya boni bia Sevilla police for medu mo ho ya me be mi wiase ya wo de medi ni kasa ba ye mo sesen obi kum nipa wa moro no wa semini ni bara nyesen wa hwe no wa de ko nanim wa wie ye no wa sabu makoma akoto akoni din 28 million maji sikano mu wie mu di hankofo kunisa papa police for Sevilla police for e de na branch ye e de na ma bibu hweni no e be ka kire mu a mu di hankofo kunisa e ba na sei ye ti kromi ha obi di kan no obeka kaba mu a e se niema e ba so ani e de ne koi D4 malady esie no omo de se o me pata branch e na die ne tese so malady wa dawro ma
ubejire asa mo ba ne ekoye yes ma sorting baby and etra baby because obi ntumi nkwanya bosu no fe ni pemra se ne ba no that's na lady malady me da se nyame hira pa edemkon malady nyame hira na ye nche ye chiefo na refo malady edi kai menua yi se wate asifie mienum dia onya asa nkwasa asem no eno dia e beka no kra kirewo se wate asifie mienum dia eyemusuo na wobo no eso ya kani wa wunim se mojafra na wudie no nkwasa asem kra efiri na ekro se wo ye se jan omumi enu nyina kro so oja obi akiri die fa so bia ni so ma ne kotena kro na wo se efro se vi kotena wo benya yire wasa kro ko tena ba bi malady na etosu biem papa yi ene ne yire ekwan wo de abranti afa so no enye ne kwan no de ntimi kasa ne se malady mua na mo kire emu akire ne se me bani ana se ne fa ne mame ana wo drama no malady ye kan mram na se wa mana ne ho ade preko no no e so de na mana wade no no ana woni ne te etwempra ana nyima ba ana abranti atranse ya hunu se enyi nsen ni da wode awo no ni tirimu de enye wono a malady obi ka so be die na nka boni be na wom o se meye DNA test boni be na wom uji hudi a abranti bo se uji hudi abodin abranti wagine hudi se enye wono na nka awura uji hudi a ho anu afa kra wachi afede budi protein am di be wono na no na sabi wen wo mre ana adwene no wo fom sa na wo se ka kire no na wo kokro no so uti se bi abawa no mpra bi dada bi ana ayu kasa malady so on koma no eja branti adi kan dam na bani trima wie se da bi akra ne nyame ba e se ye nyem ngum so misia malady de ye nim kra ne se obi anyem no wawo a de kan premature no ye 7 ana 8 na se 9 de normal one ne koye 6 di ana se asem wo ho ana 6 no kra wo no ne de ko share incubator mu dia the way they intend to match a ya won deli pa ko ho e de ne kro na se busumi nkromba ana wa wo no na busumi nkromba de ye ko edi ne mehwe no eye mia ye de me ko to them malady de member president for no so this is no match me ha so eti o man say malady o man de aye no say ya ne beye eti abrantie malady die ne die omutwo mutan a omu beye asema ka kire papa no se bi obi odwene kwa kire a wo so wote ase se so wanye die ne na ehunu zakra ne ba ananya ne ba one city crofanko one city mpo emre bia ne wo betima kekere wo me na me ba no mo se me ne na wo enokra me ne tena ya wo ba mi tirimu no me hu ne se enya me banti enya die ne me ba meto aso enya me ba on me monica on fa ne nko ba bi afire we kedi asem ne wom na afa mutimi giran tentere kase so se nya ne bantu onhwe na ye ne be hwe no kwasa asem ba no una di ne nyem no mo fa ma de da bi malady no mo nim di bibi eti na bi amoka sanse nsem no utia so da bi se mo nim se enyom mo nam ne akra ne dan nyem anu wawo a edi eti nam na wo se mo hwe ne ma no wa bera ne se tiase na odidi nom e wo se krachi ye die ne no papa ya hechina e wo se die ne ba so o makom blueprint o mo ni fa ba bi akrachi kotua 1 cedi so mo de ko aha ene ayi nampuri o se he kura kotua 1 cedi wo si ba bi a ya kire o no e ho ne ye di die ne ko sankwasa samsa ne sei moti se wetetrefu ana nsem hunu ani nsam se ana mo ye na kurase se wetetrefu abekumase enso ansam mo ye mo niam ate se bi mo se doto bi mo obi no banye mo a se bi malady ya wo na mentiase a we prosi kire bi wom mesi medwane mi dwane papa wutu nim kromo ade dira ka uni agire nkwache no no obedwane a se bi malady so wo nya no azek mo body dua ku no na we dey fa hin ko fa dua se bia wadwane malady udi etie mi wie eti nya bibia fa malady udi etie mi wie o da bi wadwane ya hwere ye hu no wo so ma me ha kra no enye dua no se mbo no enye no beba katemboa this is amokia was it go beba eti malady de nti amekan sa ne no na malady mami wuram e wo pro station ho ya na fasi na wuram na fasi medisi malady pro station onya me anim ni enura meje inspector se CID ne number o ma nya me friend wamfa
ɔsɛ me number na true caller ɛgyam sɛ yi din no na radio na yi ne soso enti o ma amfa malady wusi kuro ndi sɛn sɛwia dabi o mu sɛwia malady me to nyame sɛ prosi ni kura wodi sɛ adwuma we sei ɛwɔ sɛ aban mu mpanifo na prosi mpanifo mo frɛ no na mo question no no won kyerɛ die nti a mesi me ko DNA na menya anya sɛ me dwane nti yɛnche me na malady wonya nipa ye jojo no nkari bufu wo ye prosi ni shatare nti die yi wonya nipa so ono a atane sɛ ono atuaka ye ne ye die sika tuaka ye tie tax ane ye die tuamka o ye akatua ye tua no adwuma be na wo ye tuaka nye ye sika anye o man sika ane ye di tuaka eduru ba bia sisisam ane sem hunu ko na prosifo bi di wodi di watama na wa ye odai so wo show ni mu pese wode ne ko no ekwan be na pese wode ne ko na malady me kura nka me bumfu na branche bu afu a wo se anu ntimi de handcuff agunsa na malady ye mani pa bi ntiase handcuff de gunsa ho enie me wom ye bebrebe malady to me bia wo bia free home do an hwe yi abrabọ no wonhunu ho anu biem edudu bibia eja branche kura no se wonni awunu omu akura ni mpra no enye ne hwe no prosifo de handcuff ne gunsa sabi malady nyansa nim omunim nyansa nipa kura wade handcuff no egu abranche san nyansa ni tirim edi ediro se basa ma wo ba me se me de ne kwa DNA anu ya handcuff me mati ase enso se yenko edi sane bu afu woni ni wo kan no wo kan se na kire 90 ha no nso kan bie ebi kura ya kan wa sori tu sunsum no na me kura gam ni di watem wo ya hwan wo ya procha na ya hwan eti nipa wade handcuff ni gu ni sa malady ya be ko ho Saba bia o prosi ni kro ho no na yema ni hunu ba bia ofiri omanyade eya ni guasesem ani sem hunu central police commander ha say ofre wo mu se wetetrefu ba bia process ni wa ye de krachi kwe ofre inspector no ho no no omisa no de poti akrachi ye ya eti o hankofo no edi eti no se yesa mi ko edi ani edi eti no se prosi na cheme na yiri oba King Kong oba Goliath oba Samson David and ono na di animu ebubo kan number edima prosi fodru ha yesi onzo mo brofu bi pack where sa wo mo brofu bi no pack where ani yi wasi ye besre wo mu sasa ne ma wo mu ma bi isi biem ubedi prosi kan second case the prosi kan me ni prosi asabi ekeka wa bi abeba ho se ne ma ne bi de yawo e ma bi de ya no ma bobo mu dua kumo no ye ka bi bia mo ntiase se ne ati ni pa ankofo no omanyadi ebusuafo na kire se krachi na de ho anu no Amoa Francis ochina no ye de ehwe omko nanim omfre Kevin be frew na maba ni akoedi ani no na sumdwa aba de metimi aka eti bomodin asa wo betwen na mo be di ani na ansa na abekọ awako se mo ye wie na results no ye ready ani afre waba ni abekenkan eti sabre de enko ma omo up to busumi coping 15th so o ma nye DNA na abra baby a o koro na no mu se nya de a o mo be na ni o ma ahwe ba nti o chena no eno ano no mate nti o chena ansa no wako ti o mo ye bedi be 1 week ana 2 weeks ti o mo kase ni afrema maba na yakenkan why enti eno ano na betua ho ka because na afe ba ne nya oba enti ka bi e wo ho na betua na ba ya eno ano no na ebusia ba ko na wawura mu no jajimi ate jajimi well, what's the move? Yes, and Tomago, ti baby, oh, what a chrome, and I will do ba. What one a tickle? Namudina Manu, what bra won't to Santini Bear Matasamu. I want you, Mamma Mere. Now to Papa Mobi, one tunsa, one yashi, and I'm not pipping. I'm not tell you. Uno di Kakachina,
Krachi say oba you no say we lose and was afa fro also no aboba no mpra fe kwade de oka no also no also na ayo enti na remember no how are yale ya da se bla ya ja kwan de ochi ema oba ni bi na on ti ase frɛ ne bra se ye die ne na bona obepa takura no a compensate wagu nanimu ise boso me kopo so me sama bra ye kom yan kasa na brampa man interest no for one man krache die ne no chena ye koye no se bubo wo akran de di ka wagu nanimu ase obe compensate no e ho kan nyina so obe fa ebre dodo a wada tuma ho ma aba ni sika nyina so odi be ma no na fei sa wanya oba afoforo wasumu no sajuma na adne betumo e de na ade be yo no oba afoforo no wafa no akowale no wogitum ofa no fa so mo fa so wa wo ye kwa ye do patient kwa no ye de kwa kuta kuta ho wano so awo ama wo bisafa ye omu na wo hwe ye wo try so wano mo fa so awo na mo pe na try so I don't tell me balance in tribune no amiafo mi so oba try na wo dey nsemu na wo kiri sa no skato wo ka say e na wo yaji say no kamere wo han kanya papa wo speta ode hankobugu nsa na wo ye no ye se na do ye ho nya agro oba ye fresh awia ye wo ye na ma tosi ne hankobugu nsa na ka die ne de kwa ya ye nchew ye nu kwa ya ye nchew ba ye wo ya ye no apata pa kwa ya na ho na ye no sibito mo na mama kwan entoma go ti ba bi e ha na wa di anko edi anko no wa fa uba afa wo fa ase enu ma wo na ma kwan wo so be ma bi ani fi na go fa me ba na wa fa so sasa ko fa mo fa ase san na na wo we wa fa fra me san etuka no e me gitu busu ani no asa ko fa ade ne ti ade na chese wo no wo fa enu wa sa fa foforo foforo fa so me ire ni busu ani no wo e pa wa ni wi ejide o ka me ka so bunya adwuma no ka no oboto ya no odi ka ya adwuma na we ka na nya ka oboto ya we ni dada me no fa aso for 4 years ebi ni ko ba ni mo ando ko ka so na wudie na em se bukuro na nkasa no ebia meni mabusuya mo sorry mabusuya mo no em se bia ni ho na wa begura wo no ojimi ne ho sa na mo hwani din wa fa ne ba afa no fa se wa fa me ire nsu nua me nua ba na so na nati ona na bia nka na we adan okuro na na so ska ai bra ye ja kwan de wa ye ho na wo de to me ire ka wo ka ni na se be ni nya no kore mi why people family them obodi kwa asane so odi ha ile de ha ko babu sa o ka te place ne ye sei na o da na me ye na ye ko ni de ma fro ye si ebu sa o ma ko fi no to me mentina ho ama e mo tra za no ana mbuta se de no ama o ko fi ame de wa ma ka no na e so o ko fokoro me fokoro de fokoro sibito twaso na ni nyina be twachena ebu bonu a yo medase ebu bonu a ye nyina ye ogana ha sakra ne so no wanyam enu so tira muso wo na tiko edne ma ho muso bobu abom case number 2 maami afia hia wo besin ase enu ofra ya wa beti atomu wanu aba ne kuradu covid agenti so wa hio hia wo besin ase wow oda ina Ahenfie ebura ete say mi adoma ma ne so ya mi adoma yo ba show is why your bible cry before ko shaka sapre ko shira bodi an cross open ba chom pe bible o ko ya sorry mi ba chom ko abandon edi abandon yo abandon yehowa fansani fato so na bodin eye me afia mi ba chom eye me afia inside the bible so inside the bible sa sama me kan sa sama me ukrutudo minitro na me boa me edi asem man ba chom ma fa papa bi ni na wo na tesene your first 50 minutes yene the lighter roger ebedi Nkommo difo roger ebedi Nkommo na ya bowura abrabonum na bi aduno eto da bi a ese ewuram na yehwe se de ne emeko na etumi ahyepu yen ya brabo a ye bo no na yakoyenim erade nhira yen nyina se wo so awage bra wo hwe yen na wutie yen enne no de odi bebre bia no obe yehira papa wo akwa aba majoso
I want to say Yamiado. Akola Answa na woye. Maybe a unyiko echi. And I know Tuesday no Enra Mr. Tuesday in 1 week now. Mine be oba sorry was it meaning Prophet Rojo. Meaning the best from 2009. The car rai and the radinam the suma me who ye. But Prophet Yotia na utia. And I'm saying before I have a dose. It's midnight, you know, the Pajadi de Biadia Tia de Tia. No question. Zanunya me a yo Papa anopay. The Pesi when say a dear na abrabumuno. I say ubitimi be sign ubi. Okay. A yadia, ye said that she said many passe, ubitimi a sign ubi. Because a radish were doing nothing is soon in the session ye pay. But abrabumuno ubitimi sign ubi. Good. Odifo ba nyame nhyira ona onye okese na kakra meka ye se nyame nhyira enne yem enne odifo ba yem maamefo no enne nyame nhyira maamefo ni nyina ngie akunwane enne maamefo ngie akunwa na nsem a me beka ne mu odu chen da bia odifo ba mede abrantie bia Bible mo yo nyankopon yonkopa ne friend Abraham ebe kan sembia minwie ne nipa beti ase di nti abrabo nipa bitimi san nipa bi ho ebi ye nyankopon hyehyeye ebi wo ho a enye nyankopon hyehyeye ba no pa die no me ka die ye nyankopon hyehyeye na ma be ka die nye nyankopon hyehyeye ba wa nya abotire nti a wonti nyama bi ase ye Abraham ye wo bi o yo nyankopon dofo na bra awurade nyankopon ka kire Abraham se won ko no enye ono nko ana koy oko de ne wo fa hye di na chia ye friend Lot na me beti ase wa abrabo emu say if you go with Lot you go through a lot so wo ko na de Lot di wachia wo fa niema bebre di abrabo na ye ebo nipa bebre Lot di o machi ti amomo na niema bebre mu na Abraham bra ni nyansa nyina mu no enye ono nko na koy one ne yire na koy onyankopon nyansa mu no wa sha abrante ne bo sha wo bewo awo na wo bewo no so a ne yire Sarah ntimi awo abakan amfa ama no anu nti kamia yete se na tete no onyankopon adofo anu owo ne mema no mo do awurade nyina no na ade a wo mo pa ye ma wo mo do mo no mo ntimi wo abakan ma wo mo anu nti Abraham eyire Sarah ntimi awo bakan ama no eye na afuna wote ne nchen ene baba wo Ishmael de ma Abraham very fast forward Sarah baba wo be ma your friend Isaac Isaac baba ware oba bi your friend Rebecca na yenti ade bi esi wa hase edu ba bi aya na nya de wo ware nemum eye de wo ware wo nyankopon sa wom awade a onyame nsa wom because odi for ba yen hwe se Isaac ne papa am fa se Isaac maame ye Sarah awo ho ye de ma Isaac nso kokko ware Rebecca ono so bre awo ho ye de na niema mienu wa hase Sarah timi control Abraham but Rebecca no timi control Isaac anu nti na Sarah ka kire Abraham say komafuna no ho na ne nkoda na ebi obenya ba amayen the same thing na Rebecca ba no be ka kire Isaac say bema me nya ba ma wo de ne wo so komafuna no se da bi Sami papa ye mistake enra me nya sa mistake no anopa mi nim mfumsuo bi a papa ye na enra but wo Yesu di mu wonna ne waja mfumsuo bi a omo ye na Awurade Nyankopon ma wo nya bi da anu nti Isaac ka kire Rebecca say same ko afra ho de nkam de be ko Awurade anim asem to hwan na wo kɔ ho wo kɔ namfo ho wo kɔ busuafo ho ana hwan na asem to a wo kɔ ho Isaac anko nipa wo kɔ Awurade anim tia na edu ba bia na nya bema wo sisimuden aya na nya bema ni nsem wo bie aya na edu ba bia bema wo timi kɔ Awurade anim edu ba bia na ye oba wo timi kɔ Awurade anim to oba bi nsem ni bi na so amfa ne mpa ebo ni agro saafo ni ntina mo ha no na me pese wo ti ase se ebla Isaac kɔ Awurade anim no okobo mpa ka kire wo Nyankopon se wo na wo maba me yire Rebecca nyini ese wo se me ma ne ba me nso me maba eti se wo be ye ne den wo be ma me bo di adu na so ma me ba na wo Nyankopon tie Isaac mpae na bere Awurade tie Isaac mpae no wo che na de na tie me Awurade che Isaac ade nya ade ba ko mienu Rebecca kwanyi nsan afko hu se akodie bi eniema bi koso ne yafunu na wo se Rebecca nso ko nyame anim na che se Rebecca yo bi oti nyame ne Isaac yo bi oti Nyankopon ne edu ba bi a hwan ne na wote anu so hia je wo tofo no
ɔna kyerɛ deɛ kyena brabɔ no bɛkɔ enti brabɔ no yɛ na futufuo ho hia paa Rebecca akɔ awurade anim akɔ bi sɛ deɛ na wɔ me yɛfum na awurade ka kyerɛ sɛ wonyim aman mmienu 2 nations me pe baba ko akoya aman mienu dia na edu ba bia na nya de wo pe de onyankopon de ma anopa mi nim de wo pe ba nya de wo pe nti na me ba ha ba de me ka kyerɛ no sɛ awurade ma wo de ɔno ne pe ɛsan sɛ nanka Rebecca pe baba ko ba onyankopon ma na man ahodo mienu ɛwɔ Yesu Kristo na azra din ni tumi din mo anopa awurade be ma wo bi de na koma pe awurade be ma wo bi nsa ka de na koma pe na awurade be bie na brabo so na maame ahase na misua ade afiri ya maame mo woman of faith obabi omo bi amhye omo nyina ena me kasa de akire ya maame no omo nti asem wo yie awurade ne Rebecca be kasa e wo be poso se wonyim aman mienu na emum ketwa na wo wom no ne bedi kan adi yie ade na onyankopon yie ye ntafo ne yeba enya atapani na edi yie na emum atakakra na kyese nyankopon nyansem na sisi aba no but awurade te de wo yase Rebecca ba ye no ameka asem na nkyira Isaac odi se na komam wona wo suno so be ka kire ni kunu se awurade ne mia kasa se me ma na me be wo mo no ketwa no ene be di yie panini ni yie asem we wana aka kire na obeji adi echi Rebecca edi asem ne se na komam Rebecca was a woman of faith now your ba wo gidie anu nti wo okipi asem ne se na komam so me be ti ade bia so ha se mothers operate by revelation, but fathers they operate by tradition. One thing I'm kind of that's very deep. Me say Rebecca ti assembly because no you woman of faith. I know the assembly for no the assembly see na kuma. One can't tell Isaac. Eti the main what the assembly say mothers they operate by revelation, but fathers they operate by tradition. No wonder say Manoa Samson Makalatias bofo no koyi ni ho adi kire oba no na mama kan se mi kire me kan se bi no bi ne me nya adwene me say emema po mo mpo ma nim nyansa che emema because men think with one side of their brain but women think with the two sides of their brain anu na be ma twempra ne ache no oba betimi atena wade ase mfie du atwempra awo de ase be ma so ye nche ne da ade omni ase da wo hia wo kunu my lady se me catch that me frɛ wo wura sɛsia bisa nse date na yɛ da bɛn atade bɛn na no wo hyɛ ɛhe na mudi kan kɔ onkai but baabi a mudi kan kɔ yɛ atade na ɛhyɛ no perfume egu ne ho okai na kai ɛsan sɛ da bi adwene ne mienu yɛ adwuma ɛmɛma yɛ de no ba akopɛ na yɛ adwuma ɛno nti na stress bɛɛ so yɛ wu ntam ɛno nti bɛɛ ma ɛhwɛ bɔ na ne bɛɛ so ano ɔfrɛ ne yere akosua bɛfa wo ba no so akora ne yɛ mienu ba ɛsan sɛ ontimi nhwɛ bɔ ɛnsan nhwɛ akora no so ɔba bɛyɛ aduane ɔba bɛyɛ aduane ne ba hyɛ n'akyi wɔ si nneɛma wɔno kura yɛ wɔ phone so mothers they operate by revelation but fathers they operate by tradition ɛgya ne mo de amammerɛ na ɛhyira ɛnanom ɛde revelation twi yɛ dɛn oyi kyerɛ ɛnanom de adi yie na ɛhyira ɛno nti Isaac anyini a wɔba bɛhyira ne ma eti according to tradition no si yɛnhyira bapani a spray bibu bese tuana trafako so trafako so na ngotsira no so abro so asori e bi tire o ma won sira na ye adwuma anu nti my lady Isaac braso se wo hyira ne ma eti according to tradition of the land I was so hyira bapani and some were beshira ketwa I mean I'm say the father was operating by tradition but now Rebecca where your mama was operating by revelation eti Isaac a friend bapani oye Esau aka chere say Esau wo de oye abrantie bia wonim sɛ de si bom pusu pa na won kwan ye denti kopa aduane bra me na mi na mi hyira no kre ade enti na ye ba beshira nipa e wo se didi ansa ne ye hyira yesan sɛ adidie mu niama bebre wa didie mu kwasem na onim sɛ ade bi di kan si wɔ Bible nim da komrantie mienu asɔre ɔmo sɔre ya Isaac ɛma ne wɔn mienu nyina ho Jacob atimi anya aduane a wɔte ho di ɛkɔm so di Esau yie paa ɛna Esau ba Jacob nkyɛ bɛka kyerɛ sɛ menua ketewa mam wɔaduane na wodie ne bi na meni na ɛkɔm de me and Isaac was very smart na Isaac in wosira mu no Jacob na watapo bibi free ne na yam de ba so Jacob ya brante bia na adwene mu da ho ti abrabɔ ne de na ni da ho
de na adwene mu da ho de wo so Nyankopɔn wo shine wo ho abrabo mu obesan wo ye de obesan ho eti na abrante a ye frɛ ni Jacob no wo no ofiri yefum ba no wo si na adwene pisha sɛdeɛ tie o medi agro eti obi wa hase ya wo de na dwuma di agro obi di ni sika hyɛ di agro obi di na wade di agro enu ti kom de wona mama aduane di ase ba ma tie me aduane di bi na esi manimu na ansa na mama obi adie no agye sɛ wo ton ompani ni edi mama there is difference between age and birthright enyepe emfie nko ana aya twi no se de mesia kam birthright obekire mama me na adie yedie do osofro ja mfa nkɔhwɛ hɔ obeti wa wadu bewura mu so mama de okan what says bi what's your birthright ne kire say yedie birthright we nya linear seasoning powder but the okay the nya sa na dia birthright nya yedie birthright wawusu mu ade ekura wo shabre ekitawo ade a wo di free wona yempaye sa ati Jacob ka kire Esau say I want you to sell your birthright, not your age. And it's your be a when you need to nyansa wo fo anati awrade dudu ba bia ye obi won ma wo cha ni fiam so ba fra ni pani no question and your my Ghana on pani fo bebre wo na so ma pani ba kope anona Jacob ka che so say ton wo pani ni e fo ma me wan ka che ton wo fie ma me bi umpani ata pani ni de wo ye but when ni mo nyama ekita wo no ton fo ma me e so say no me de ye den empani ni de anya bibia fo ma me meton de ama se no nko na wo pede a na onim se aduane a ye die no papa aduane nipa kwadi ko ne yem no it carries power and authority so for me food is not only for satisfaction but sometimes food is used for initiation I thought that aduane ye fun ko anti ne edi na kum ye di aduane de ye bibi sira me de ba ye ya no na me nkira wo se aduane obi di ye na ama na hyebra sai benya eti thought that ye would and you becomes what you eat enti wa wona ma nya oba bia ne da enya chance bia ne didim enya ba ma bia ne da anu ti na ha say eso wura fi ne ho say aduane na wo kodi ne betimi asesa ne ma enti ana asofo ni preach o mo say Jacob agi ni nua pani eso nsam nhira nya no kromu ni Bible mu eye eso mo na nka ekwa kwaji Jacob nhira esanse wadi kan aton ne nhira no ade ama no it is spiritually na aduane into a company ni no na fa do say papa ba be hira wo be sham me why overtaking there be what is ade na sidada ade ke ya sidada spiritual sidada eno nti waje wa adwene so obi esan ho abrabo me niam mienu ade na si enra ade na si ne enra wa ton ni mpani nie enne no o sai ba be pe ni mpani nie na ti asem we na me kan asem bi na kyerɛw fa se wa adwene mu hye so mama sadie tie bia ade awrade de ma wodi furu na yemba ye on sabe kan san we fra sase so bi ntimenje obi ntimenje de bia me kam se agye se wa utokone agye se wa utokene aisa wagye se wa nkasa utokene obedi ho agwa delay ba won ntimenje ba se wugina sa wo kentene wo my god se wugina wo kentene wo se wo kentene wo obeyi onua ne konua afri wa bachi aya asam a muyedu se wo kentene wo ho obeyi ato akone na che se je so fa ma kan dia na che se ebra Jacob aji ni nua pani ni nsam nhira no wodi nkonua na beto ne so wayi nhira ne de adesoa o de adesoa asoa ana pa mi nim de adesoa bi so no ana mi nim de wo hwɛ me na bomabuo ba me hyɛ nkom de ato de na bomabuo so sɛ wonyankopɔn tumi mu ane nhosira wo adwuma mu ha ane de awrade de ato modifo ba adesoa bi ɛda wo so ɛto betwa wo Yesu de amen ato betwa wo Yesu de amen afei Isaac afra ne ba Esau kɔpɛ aduane bra me na che say mindi na mi nhira e wana Rebecca say I had a revelation awrade ni me beka sai mamunim it is the duty of mothers to prepare the future of their kids and nano madwuma ni so mbesiesie omo madache it is the duty of a father to bless and enforce the future ejade ni so obehira wo dache ba onipa bi adache wo ne maame nsem anuji na ye hwe ye maame no che ye papa no furuma no esane de yeso wa furuma san o maame de yeso eti wo dachi be ye ye afiri ye funu mu anuji mrantie bi beto Jesus om si nhranka ye funa ewo obai ti anopa minim ye funa ewo kwasem minim ye funa ewo wo hwe me ba ye funu bi ewo bi awrade ma ni nsi wo kra yie
na wɔn pagya wɔn adansedie nya wo dea na wɔn ma deɛ wɔhwɛ anim no wɔn nsa nka na nim sɛ bra time a Jacob ɛne Esau ɔmo ka aduane ne deɛ no Jacob yɛ nyansafoɔ pa o na dwene yɛ adwuma ɔka kyerɛ ne bra pani ni sɛ ma yɛni nsi na yɛnka ntam do yɛ de ano ka keka nya adwuma ma yɛni nsi na yɛnka ntam sɛ firi na ɛkɔ waton mpani nie ɛde ama me or the stamp si so ɛno nti sɛ yɛnya asɛm si wɔ asanteman mu baabi na yɛ de stamp si so asanteman yɛ stamp yɛ baako otumfoɔ ntan kɛseɛ yɛnya ka otumfoɔ ntan kɛseɛ gu so a yɛ de stamp asi so wo deɛ wo sɛ wo na woyɛ benkum hene woyɛ nifa hene woyɛ kotodwe hene wodeɛ twifo otumfoɔ ntan kɛseɛ so ma wo ntɔ yɛ na yɛ brɛbrɛbrɛbrɛbrɛ na ntan kɛseɛ no bɛduru wɔ hene anim ne yɛ ka kyɛn sɛ wo twifa so a ɛhɔ na wo mpabo ɛhyɛw yɛ worɔ nti me gidi sa sɛ na Jacob yɛ asanteni ya Jacob no free mensia ɛsɛ sɛ na adwene ɛda ne tim na adwene mu tɔ ɔsɛ ma yɛn kantam ano nti nyɛma miɛnsa wɔ ha sɛ the mother was operating by revelation the father was operating by tradition after the brothers they are operating by negotiation they ɔmo initiative bibi osunsumu to ɔmo operating by negotiation jafe de tiaseɛ sɛ wato pani ama me abranteɛ na tiaseɛ agye aduane adi papa minima ade a wadi akɔ yam ɛna minima ade a wadi akɔ sebrim ama nneɛma ayɛ suro baladeɛ bi awura wo nipa dua mu no awurade nyankopɔn onyi mfiri hɔ no ɔde fo ba deɛ ntia nipa bi san nipa bi wɔ abrabɔ mu sɛ wo maame taa wakyi a ɛdin ɛyɛ din so bi bɛhyɛ wo obi kura timi ka sɛ ɔno wobɛtumi na agye ne maame awu me say obi tumi ka sɛ ne maame agye ne maame awu ɔde fo ba our ladies on woman of faith yɛhyia cultural center me ana mehyehyɛ program November me pɛ maame mu a mo yɛ te sɛ Rebecca obi sɛ na Rebecca yɛ wicked woman there bi she was operating by revelation because ɛyɛ na sɛdeɛ sɛ wɔhwɛ sɛ baketewa no ɛna bɛdi yɛ sɛ na awurade ne nakasa di for ba cultural center women of faith 2026 me and me gina this year national conference this year di for ba me and me gina it's not say money be a Rebecca awurade ne wo akasa mo ogidie ba de hu ato mo so ba saa da no wo ba bia wa wo na ba asase so ɛwɔ Yesu Kristo di ma awurade be ma apuno bia ma no me yimpa ya de ma obi a wo hwɛ me me se odifo ba saa da no maamefo obi a ba won fa ne ma wa wo nyina picture mara odifo ba o ba fa wo ba bia wa wo ne picture fa bra saa da no date be na ya mo ye no odifo ba national conference here 8th November menya nanka ye chena menya nanka ye chena say me pese me ye bibi no ma ya maame no me pese awurade fa me so bie punu bi ma ya maame no oyema ade wo me ne ye say wontimi nkonti na awurade di somfo ba ye omba betimi ayo somfo okunu betimi ayo somfo obi a woni maduni nyina hye bra sai wo se ye normal ho na ka kire wo to be so ka kire me say ye ni ni pa ba ko awurade ne wo ka sha ye enti wo be so kire me say wonya Rebecca awurade ka kire say Jacob ne be di ya na wonya mitumi na no ye den na nim se wo bra so a se wo bra so se awurade hyira wa de wodane mpa so to firi so no de wa mo ada so se wo bra so a ebi na to Jacob no e bra so se ye hyira no o ma me se da bi unua be ma na e kɔ akiri ba ma me kyerɛ wo se asantefo se nkwantia ye musuo ba me Rebecca de kwantia nye musuo ma me ma wo nko wuram omra no na Yesu aba atoda nkwantia ni bi wa nya musuo atoda nkwantia ni bi ye kwan papa e kwantia ye kwan papa ebu anipa ne friend Jesus ube free a ube kwa bosom so no ube du akwan ni wa ba Jesus wo dem protocol breaker your friend protocol breaker and Rebecca ye ntam ye aduane de ma breaking protocol odi for ba on train man famba women of faith the Lord is our victory ye be break ye men of faith Jesus way odi for men of faith odi for men na ya so ne but the Lord is my victorious odi for enipa nya ya hwe ho ye wate na Abraham party minister ni fa so kakra no watimi sha men kambrofo na me ma wunyi ano me to zanza na me the Lord is my victorious odi for ba anu na mani
ɛma nipa bi san nipa bi ho ɛno nti sɛ wo maame pɛ sɛ wo nua ketewa san wo ho a because sɛ operate by revelation obɛma ne san wo ho enti me ne maame ɔma wo mma baako na wom na wo sua no wɔnyini no baabi aba ne gyidie nyinaa ne sɛ ne ba no ne bɛdi aba no so ɔne bɛba bɛbɛ ne sɛ sɛ ɔno no onim ne daya waso afa ne ba no ho menim daya waso krati bia na wo de yɛnso de yɛ bia mfa wo ho obi adwuma sɛ obi sika sɛm ayɛ basa ba me yimpa yɛ de ama wo sɛ adeɛ bia yɛ wo de Awurade Nyankopɔn ma wɔn sanka wɔda sani a wɔbɛsɔle bɛtia wo sɛbrɛ onipa a wɔmpɛ wo yiedie nipa ɛka wɔn nko na nka wɔyɛ mɔbɔ onipa a wɔatena ase sɛ ɔbɛhyɛ wo nipa a wɔpɛ wɔ nim guaseɛ wɔsoro ma n'anim mu asa menim amane ɛda wo so na ti asɛm wo yɛ ameka kyerɛ wo ɛwɔ mu sɛ Jacob abagye eso enhyira edi kan wɔ abrabɔ nim nanso bere Awurade Nyankopɔn ɛkae eso no Bible said na Awurade bɛdom no ma deɛ na eso wɔ no ɛbɛdɔɔso kyɛn deɛ na Jacob wɔ ba sunsun no yɛ dan yɛ panini ani deɛ na kɔdi Jacob wɔ anɔpa yi deɛ wɔhyɛ ho wɔ abrabɔ mu may God give you a speed Awurade ma wɔ mmirikatu a wobɛtu te sɛ kɔdeɛ wɔ abra wo nante nipa bebree aka akyire wɔ abrabɔ mu na da bia meka sɛ mi sɛ yɛte si nkena kwan so ne yɛkɔ nkena ya ɛdifo ba kaa nketewa nam hɔ kaa kɛseɛ nam hɔ na wobɛhu sɛ nketewa no yɛ na ɛyɛ ɔmo tirim yɛ ɔmo dɛ ɛsiane sɛ load ni kaa nim baabi ɔpɛ bi ɔtumi wura no ɔsan ho no ɔkɔ sɛsia no aduru nkena na mate adeɛ bi ase sɛ deɛ wadi kaa na ɛhame kɔme na maka akyire wɔ abrabɔ mi me kaa ne so ɛnneɛma egu me kaa nim no dɔɔso sɛ meyɛ brɛbrɛ na mebɛdu destination na me yimi nneɛma egu me kaa ma wunya onyɔnko ne me eti yɛ na yɛ kaa kyɛ yɛ load na yɛ de ba no we carry something spiritual sɛ wɔ nneɛma bi mu odu kasɛ load ni mu odu ewiase bɛgye buya load na yɛ de ba no ɔsi ɛyɛ September wɔ ho November ɛna deɛ me sɛ me ne yɛ maame no me yɛ kasa November me si load na yɛ bɛyi egu yɛ maame no so ɔnim sɛ kama yɛ Yesu ano yɛ kɔ afisia pa ne yɛ de krakas ma ne yɛ de pa ne yɛ de ahoma awurawura mu na sensen yɛ kɔn ɛnyɛ biribia o ebi mu papa no ma to kyɛn ato ɔmo kom ba yɛ Yesu nyina na aduane ne da yɛ kom deɛ ntia na sɛ aduane da yɛ kom ne yɛ sɛ na yɛ gidi sɛ yɛ adefoɔ yɛ abrempɔm yɛ bɛnyina ma nipa aduane adi edi sika kɔkɔɔ da wo kom ba yɛ aduane da yɛ kom ba ma wo ho brɛ because yɛ kom load na egu wɔ no emu yɛ du anɔpa mi hyɛ obi nkoran mi yi mpa yɛ de mo da sɛni na ni da so asa mi nim deɛ da wo sabra so ana mi nim baabi a yɛ de wo kra kɔ akɔwura but it is my prayer this morning sɛ Awurade ma wo deɛ wobɛtumi de akɔ akɔ w'anim odi for ba load na yɛ de ba no ano ɔdene asɛ dwumadi a wo yɛ obi hyɛ aseɛ gya ebi kɔ gya o ebi kura bɛto wɔ kwam ba wo load na wo de ba no ɛnɛ load no ano ɔden load na ano ɔden na wonya bɛdu destination a ɛnya adeɛ sɛ wɔda sɛni bia bɛtumi asɔre atia wo wobɛdu destination a deɛ Satan bɛyɛ bi anya adwuma anɔpa me mpa bɔ ne sɛ me new load egu kaa nim load egu kaa nim na wo de ba ano yɛ den obi deɛ yɛ n'adwuma w'adwuma gu kaa nim wo sikasɛm awareɛ me say you be an evidence sɛ ka sɛ Awurade ntimi nhyira ka kyerɛ ɔmo sɛ I am an evidence me evidence me adansedeɛ kyerɛ sɛ of the God's faithfulness makulatias me yɛ Onyankopɔn adansedeɛ aba I kyerɛ sɛ onyame yɛ nokwafo I am an evidence of God na no odi for ba me say bank manager bi ma me share me story we need the year 2007 2008 na Accra Bank Unibank omo bie ne foforo satan na mbo sushan wa Accra na mda cycle na mamu so mo fa diploma O level A level the shokra no mo pe SHS hey yes we live by the grace of God not by the certificate of men ye do nyame adom na te enya eno na de na adom no a me so ma bo shansha ade ye mfa na so no adwuma yi de certificate me crash nim but baby a class one grace to me break protocol kakra maboabu anu na me de course ek honom na omo atade bia na ye de start se denden e se wan sha patu preba no wudi agro ba wie na twitwa won sha ho na so ma me koto ba koto me tra makika shem sha to paye na makwa kwatena interview me duru ha na mo sha ma fail interview no
commercial suit nkurɔfoɔ tie nkurɔfoɔ abɔ na briefcase the okura brown envelope kura no ɛna me so to na me kura no kira 33 10 ɛna me didi lie so odifo ba we wura mu pia na anim nya fɛ we no be wura mu pia na anim nya fɛ na lady bia na ɔteme nkyɛn de na me am wo sɛ gay we afɔ ko sa time no wo hwɛ lady color ne na nim ne dress a waya bibia no ɛkyɛ sɛ bang adwuma mfata gɛ no owura mu pia na anim nhyɛ da anya yi sa sister ya for one I say no oba refuse na me come to me say no so we refuse you there na kwadwo oba mete ye dey I was some swali coffee ave ya the nurse na mete ho nurse go ma mu di kan ye dey abu certificate me ni bi atade ye dey ba interview dey hyem ye enye papa nurse na me bowura ho manager na oto no ye interview wura ho ma hwem anim so say gina koto ba yire ayachi wa se obra na me come to na dey asem ni obi a me be pay me su ama tutu nyina na me address no one family asem asi edifo ba ti me koto ba yire na me am ka chem sa de na anya anya yi ti koto ba yire ne number me de bra manager no so you are invited man fa ni agro ofre me na me hye shim because one family a sabe me kofi adwi me kofi adwani bia ni ho mi kodi enti won family dia ne kakra na ma to abaru nua ma yenni enso na obi anko ni fie tie didi sha kwanhwem do ba you are serious and I'm say yes I'm from Kumasi Kumasi na ba itino ba bia mi free ba no ye serious ye kwawa ye didi sha no shimi tonso mi to ba koma no so ma to ba ko aka kona makona no hye me buy fish no bu ni tunu bu ni ti ti akwa no hwe say na we de bodam ni ba na na de wo be bia ye di aduane ni do baby or say okay go and come on Monday you start working on Monday just like that and I'm say are you sure? Yes the way I wish you kura ni me to nse didi ye no I was some forward dwuma ma se na onim de onyankopon to me Roger City man nyina ya hwe video we di adanse me ya asori sa na some manager no farm sa time no na no ba asori no se prophet Roger minima brantie we na me first suit am share na ye man no one day waba na me share a staff room na me teacher no pa bi teacher sa me bompesa cause of my bank adwuma ye nim ho hwe computer ye nim and one say ya kwa okoye dey me kura na me nim de ntia me ko he o sana ma bo shoe sansa ave de ma print na me hia soyefo ti me ba beti ase se aya na location hu hia but the hia ye locator and nya ba bi e ho firi ne hia me ne mom de wo hu nipa mobo anopa urade hu obi mobo na wo ma dance de nya wo dia ebia no watro ya kwantuo sha na enko wadwuma wo ye nye me no ka sha de a wo ton kra wo ton ye nto ba me wate ase se ye wo wura bia ye frɛ no kwantiafo eno ti oye kwan a etia wo fa so enche ne wo hia no so manie ma nyina wie pe yo se wonne me ma dini ye hu me mobo na wo mama dom tie ye wo adom ye wo din ye wo yi kire awurade be mo adom no wo yi wa pie no wo yi wa kire anopa awurade omma wadom onyi wo mpie na wonyi wo nkire e wo yesu dimo ana no difo ba me hu mfo nyini bi sa mfo nyini mi hia wo enra nka me hu hye ye wo ba awurade ni ka pie odifo ba de awurade ye wadom awurade ye wadom wa ma wo din wo yi wa pie anya nyi pie keke wo yi wo pie no wo yi wa kire ade hom ne ye se awurade hyira nipa wade ne tena apakan mu wade o tena apakan mu anyo no ne so apakan no omma wo mema ombe so apakan no me bompa ye de ama de wo hwe me se awurade ma mema be so wa apakan no awurade ma mema mu kom ye du anya wo bi akeke wo bo wura fikese ma ye manhia mema so apakan no omu kom hye no emu ye du anopai awurade ma bema ni kom ye du a obeta wachi e wa abrabom November women of faith ampaya na the home say prophet Roger say there will be 10 minutes crowd we nim woman of faith say e ma ye twen rade anim so be hira ye wo yefuni na rade adom ye ni cry obey 136 testimonies. Wow. Na odifo ba mpache wo sa November program yi ade na wo men of faith ye meka ho men of faith won say men adwumadi no ya 97 we dey nka ya de sere sa program we no nko ade ene invite wo me invite sa program November we ne de eti de wo kan no na ase say obi abetimi oba time fa ne bambra na ekoye sa oba fa no picture abla wa wo kra obetimi ababi wa wo foforo kra fa kra ne bra ene oba ne picture esa say wo da sani bia yi die wo ne maame mu
ɛno nti baatan a wɔnhyira ba no wɔsɛe ba enti yɛka asɛm bi sɛ akokɔ baatan ne nan ɛtia ba esu nkuno ba ma me ɛnan bi tia kum ɛnan bi tia ekum ɛnan bi wɔnom a ɛtia kum da bia meka asɛm sɛ abrabɔ ne du baabi a ɛna nya abebuo ɛmo bi nka nkyerɛ sɛ woni pani awie sanse ɔpani kwasea nso hɔ enti woni pani nyansafo a ɛna wie ɛnya pani bia na ɛpani wobɛpɛ sɛ yɛbɛbie phone in yɛmie phone in okay abusuafo prophet the lighter Roger ɛna ɔwɔ ha yi du baako 10:50 pɛpɛpɛ na yɛne ne nkɔmmɔ no ne yɛwie na yɛfa first talk show ne yɛde yɛasɛm no so a yɛbɛdi no ɛde atoa so menim sɛ a yɛnhyira sɛ yɛtwa for okay Albert say you try for okay. Nyamete as a prophet Roger Radin Shao. Amen. Anope udi etu America pa. Amen. Eti ya kwa humani so 0557 101231 0557 101232 prophet waha na mo de bia mugu yeso no we de ono ana wa ha nti ye wad na bo wuram na yempeke na blue okay. Hello. Hello, Pacho, good morning. Good morning, Pacho. Dini baby I can free. Mama Pacho, oba de penny. Nyame on shamo papa no pay. In fact, nyame asema mitie no. Ama makai nsembia SCC pay na. Misu nikita baketo about 3 to 4 years. And the boy is looking at my face and he's just wiping away my tears, telling me, Ma, mensu. He doesn't understand what I am going through. My name is Sister Penny in our JSS home. I just want to make a brief scenario concerning what our papa is saying. Now, I was a secondary school, you secondary school, no. That time, you hear admission fee. Now, my papa niska, wo ye kuku fo. Until when I back as at that time, somewhere 2007, 2008. Now, when I back there, now, my sister Penny, so I will, but so me, and then my sister Penny prospectus me di kan ye. Now, me mama, me papa say me say na tell you no ne ba ni so a. Nti o mama nko by the following year no na ne ba ne ho ache ne na me mama age no. My mother make a statement. She was acting by another way say Penny nya ya akwala nya. Wow. By she wan kan nyame ti ase. And my sister ni kita akwala 5. Me was 38 years after na me wo baba ako. But nyame try me more than my elder sister. And I said be me did ma me man be more. A chair, me sister Penny. Yeah, that's a pa. God bless you so much. Hello. Hello. Pacho udini baby I can say free. I'm by saying free hours. Awoshi enti. The man pa mi ko ni pasto. The man ene kasedia no wo do me. Ni kasedia no wo do me. Ni adia pa ba ni ba ni se o na na de de la. Na ni nchira me. O do di nchira kwa ibi wa no se ya na ma no do me. Kafra. Hello. Hello mama, nyame nchira mo. Pacho udini baby I can say free. Me pacho ka say free ebuwa kwa. Mede afia serewa anopa mama ye ni daso ni ni daso esuma me ye nyanyame mu aresemu nyankopon hira o hira prophet Roger anopa nyame nyam kese se mama ye nya aresemu ye da mo ase so ye da ase pa. Hello. Mama ye nya aresemu. Hello. Ejam Pacho udini baby I can say free. Me ka say free daase. Efijase yenti o. Me have some food and number pa. Yo obe sole a o de betum why? Pacho. Yeah, that's it. Hello. Hello. Pacho din baby I can say free. Pacho my brother and can say free Do me yenti o. So for Roger wa ma ye hira na pepa. Did say in some wa kana ye ti na ye de go brama. The first one I also a boy see a year. They would move the pa and some more can. It's in a pa. I mean, share what you mamma. Yes, yeah, that's a pa. Hello. Hello.
Hello, ma. Udini baby a okasef. Bacho me kasef radio. Hello, ma. Yeti won kakasa. Bacho me kasef radio. Saa de we de atwam o, mentie ho. Why? Yes sir, be me feedback o be ha yen. Hello. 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 Hello, mom. Good morning. Good morning. Udin baby akasa free. Mpacha me dinde Maggie me kasa free sprinters. Sprinters. Odi for me shop the last Monday so na me share wo Ahenfie here na mommy bisa a question be about abutreka na o ka asem bi. Say the obetimi aka ne say na yire ne na ebusia for me hu. Me maami awo mako 15 for a free mu yaka 11. Yemu ba ko kure ni ho ase ne ho tere na otimi ko ne yonko koko di bi yenyina ye nipi. Make it one so pone ya. Sometimes some of my sisters and my brothers no depends on me. As I'm talking with you, if me ti obi say me ni sika me dey ko hand me do me nyina say me ti obi uncompleted that obi hwa so ma no. Na me nim say da urade be ma me hia no. Sa to me no di enya no. Urade be fa oso adi we free mu. Osi madam, osi Ahenfie na wote. Mpacha me ti sprinters ma. Sprinters fa he. Sprinters me wo show signboard. Okay. Omeshia mo Accra Nyambua Wednesday. Osi Wednesday be shia no Accra why? Odi for me sra me dem me hu. Na me gidi nyina ka kire me dada because that Monday no me frɛ ya Batman to we dia me kuta two phones ni nyina na me frɛ. Okay. Odi for what sorry no way? Me wo East Legon Hills. Osi na sorry no East Legon Hills. East Legon Hills. Ya fa ne number. Ya fa o number no why? Ya be frɛ no na me tena wa fidie so aka che ne say me ma ni ska dia ha dan. Prophet Roger say be hunu no be ma uska ha dan what? Ah, we ready. Nti o me ma o ma frɛ no. Eye na. Prophet wa be die. Ye fa eye wo kumase chema untumi. Ni faith etisen. Adi for ba Nyame be yen sankyere ni amaye. Ye bomba yes radio. Now die ne be sie radio hu ne mobo na on company fon so akoma no mu hu ne mobo maye. Ya asem but ye nyina ye bomba ye ta na chi se Erade Nyankopon onye nadom na oma onyini mpie na ye kan dia na enye ono nko a na ne me kama wo ma edo ma to afiase nyina janse se bibi kro obi asem no ne de sa ndise wo mpa ye bo se Erade nyi nipa bi mfra afiase na ne wo mu nyina na ne Erade nyi wo mu nyina no kore Erade nyi wo mu nyina na se be ya enko ye nipa ba akofo no kore janse kobasa na akwa ti se nyame adwuma kura ye ne ye ya ye nhwehwe ani mu ni yimu no kore janse ka akofidie yesu e ka adwo ayesre me sre Erade se wo ma edo ma to afiase Erade nyi o ma me nipa bebre ni aboafo ntinom da so shemu Erade hu o mo bo na chese yenyi wo mu nyina but e san se abrabo ne du dia din ade wo din ne yebo eno nti yebo mpa ensoma yura chama wontumi se di onyame pe no Omano enye ho sana Prophet enra nyimron se me sani audio se me hu se domestic flight at form yes temo bo ho mpae November ye bo ho mpae ade boni bi o wim bi Erade nsi esiam on se me dey when run na flash na say no so mami asem bia kura ba na obi abeka bia ye mfi no ba me nko a Roger din kofom kura na manya asem ye be na me kasa bebu den sem bi kura ba chi musa no ma bi ate ahwefom nti ye mo ho mpae ye gusu aye bo mpae na oman ni ye nyina ye ma ye sere Erade se onye yadom but unim oba bi nice prison oba the nice prison amanyofo yi bi ono so beko obeko okosoro bafom na chese ni nipa nya tumi a yewe tumi yiu na u anhwe ya ba na wo kan asem bi na ubisa odifo ene Mr. Brown ka say den na die ntina Erade di bibisie aya ebi nipa kosi
wonim odifo ba di omi ese onyankopon nyansan mu no odi ka bo ehan but the bra wo ye introduction no odi esum ne di kan ti esum di ka ba asa ne han aba to so onyankopon ka say enye han let there be light o say esum kaka esum wo ho yes ti awurade nyansan mu nipa dua kra wo ne wade bi e friend private part di esie na ye di Moses sie ye di Jesus kokosie na wo bletu ni wa to da bia makwan ne fa wusie e to da bia makwan ne fa wusie na hono na ya na edin because e wona animtiabuo ene niam ne baba no de ma ne ha odifo ba me metu obi timi ka che o prophet oja yie kura ba ye hu asofo wa ye hu na me se me ma hu ne se ba bia nyansafo didi kurasi ni ba bi te se me didi ho a enye yi ti me chance ne kitu abi na esi mi nsem obo mu me nya ka akwa ho ne magina trotro no matena didi ba bia nyansafo didi me nko ho e ma ne nya wa adwen se hunu nsa wo horo na ne mpanifo didi ensabu abe hunu ahohoro ba ye fra wo se be di aduane no sa no kura bi wo ha ye mpanifo sa so na pause wo sanity tinya aduane bia na ye de nsa to na da nye di foketwa ne kokrum e no di fu pani fra e fra ni se awurade se ye medidi be ye medidi wa abura ya ka kire onim so ahoro ni nsa yi pani kodi ani pani kodi yankoku no owu wo ntinya nsa ye hunu hohoro ane edidi aduane ti ba bia nyansafo te didi Jimmy Fobi ti seme menko ti fa wo hu esie fa wo sie san se emre yeni enkaso emre yeni nkaso fa ho ye den esie yeni mre enkaso yeni mre DJ Romeo nso obe hadwini o ye mfa miensa nka ho ye wo 4 minutes mfa miensa nka ho na hello hello, Udin baby akase free. Hello, Sof Mami, good morning. Good morning, Udin baby akase free. But I'm akase free now, Sof Mami. Yentie o. Sof Mami be tell us you can. Sof Mami me tell us you can na pa bia ni yo. Yo, nyame hira why? Na onye wakoma so ade ma. Meni ya me ya so. Wani ya we ya. Na me ya we chicho. Yo, nyame ensa we ade why? Amen. Amen. Hello. Odi for say watch night e baso. Echina your all night. Echina on Ahenfie. Bible say ye ni aduaba ne mfa na haban ne nsa ya de. Me se china ye de prekese ya ye di ya. Eneba makoma ko 21. Obi anfa 21. Obi anfa 21. So obeba bi nko ade. Obeba bi nko ade na fa hye wa adwene mu se manantie no edidi wie ye no. Adom ni nyina edidi wie ye na Awurade Jesus bobo ase empurupuru wa na onyan kenten dumie no. Ejino ma abosome dumie no. E se ye twa abosome ni mu nson. Ye wura nwotwim na menimisa abosome na aka Awurade ba mu aduane amwadi nti all night na eba so emfa osunsunsem eni agoro bra ye nhia na ye nimpae na ye mompae na menimisa wonyame a wo hu nipa mobo no obehu mobo mamefo akwanya nso na me mompae ma wo mo prison nyina na enkoye te se chama wuntumi nko na ye bo mpae se Awurade nyini mpie Ghana fo nyina ama wo nyina wuntumi mpie pie de obepie ba ku gai bia na owo MSMPP time no mujeli mi sa guy no yeso ye bank atuation sa brand say de bia me gire ne ho so ma ni pe wa fiase do so it is yenya akonya ne ye bo mpa ye se bi mu mpia de okotwa abode de koma ne kofo bi ade omu nyina na Awurade omu ni kan mpie first Awurade ma me mpa bo we yenyi mobrofo ni nyina se president say yes obi be friend presidential pardon oni kan pardon wo mo a mobrofo afo no okowi abode de okowi aponche de okowi akokọ de okofo aburo de okodwonso ba bia nwunso nwa ye de wo mo akwakoto afiase no mesre se president be pardon dia on starting free from ansa no de akwaduru soro na Awurade Nyankopon mo wo mo afiase nyina na ohun obi amobo na onfa adwensa kyera entu obi aso no ma na dance die enye obi ade efiada all night kese ba so ewo kumase etimatim Kumasi etimatim. Time ben ye start. Ye start anwumle 7. Na de o me say emo 7 no na ho ayema. Your sister na obi so obedu odan na e mo etumi nwo. And na obi frem obedu onom 7:38
oba betena overflow enti wa man tem a wunya baabi ent na isan say awurade ama ye wodom a ye de ye na adwuma bia na wo ba 21 prekese 21 odi for ba next 2 weeks all 19 dia me no na ye e won kran Kristo sumu ade me de watch night enye de me ya be china me yale enye de memo odura no I don't know. I don't think it's now 19. Why maybe a baby? It's answer Abraham a year sanity. Also, me medical trade me din. November program. So, my catch said this year, do not did that platform. One of it, said, Prophet Roger say, Obia fan the Bapicam. I know my power won't go. We are bad time quad, who baby. A woman of it, I want to so far program every year. And the dog, so my money says November program. I'll be I just much yes, she come your bear 4,500 to 5,000. Nadano, Yabako. Oh, Yabako, Jabrim, David Hosa, Baby Cassiamo, no, some mammy Hosa, some mammy, a honor, oh, some mammy, some mammy Hosa, a Hosa, Yabako 10 to Makuma 10. Our outside account. What video should it is settled. It is the biggest programmer who started Women of Faith. Why obey ye this year? Okay. A domo eba this year. Be mad. Saturday no ena ye papa Roger eni ye baby jinamuna eno no ye bra kokute ena obabi di enu mako sorry eno. God. Kokute ne baby jemna fe papa nso. So mama sada no preaching and ministry Saturday no Saturday be Thursday so kwakuja sinso na Saturday program no ba me hwe da ye wo me hwe wa woda baabi a asase a yedua wonya asase bia na yedua de wo baabi a de wo funu ma hye na kire ekwan abefa so abefifi ye wie wa asase pom a wo mfifiri yie eti ye wo nipa bi a yedua wo mo mfifiri koso konom de afifiri obi su de wonya na fifiri ya eti wo ba baabi a yedua wo no na mi su bi di akire eda no ye be decode realms ama nipa wo ne se onyame ama yetumi na ye sha ase afiri kina ekina all night no no be Prophet for number ni so my number is 0558 Prophet nyame hira we no let me go I be just say I drop 4.5k wow God bless 0558 0558 58 Munkam we na mumia 20 5,000 29 5k yebeko 0558 58 20 29 si should be 0558 58 20 29 0558 58 20 29 obabi tie me friend asantoa ne maame edi frima on free after program no na me mo mpaye ma no ya hyehyɛ ka nkwanhyia de ama no asantoa ne maame di frima ne maame edi frima o maame ya reda ho sisie o di asantoa o maame di frima onko na me kan wa asem o radio so me number no foforo so enie 0246 78 1004 0246 78 1004 and I say bia na issue Vodafone 0208 73 66 58 0208 73 66 58 and I say 0558 58 2029 Prophet me who be met me aka kasori for ba me who George entry George and so de yaw but ogina ho saa na emuja efri na nu sane saa Jesus see erade ntwitwa nyina maye amen abusafo mo amo wa brochire ade bia eno hinini ye wu na abetua me Prophet Roger me pa mo chao yeni me Prophet I believe in discipline and protocol nyame shira me to me go for Prophet Roger me number me nimu no mo debi ti do de atum no bo bi so papa bi Germany Prophet wo so what 3 days wa friend number is engage so ma catch any say obi after 2 months therefore what 3 days was what you need to this number na so ma say ebi mu free office your appointment 6 months meaning 6 months say I friend na me no maka say friend na aka last 3 months me go so I am my bre
metenase day say me year phone so yina a day man timi ankasa kra na nye nipa bi a 4000 ye frɛ we fun we si so and they say me si majai wo abrochira ma ho nipa megina ma wo sa oba no wa frɛ video okay na me no wa ye den akasa ti for number na me dey for the last one so for ba ya no abompaya manama mati be bompaya dia ma no 0558 582029 and I say 0246 781004 and I say Vodafone is 0208 736658. Prophet of mama me bompire de maudi for ba na masle radises of mama radin faninsa ento ne so na onye na bisa de bia enfoman so ma meka na asem a kire wo mate oye obaidie na oni na edi Nkommo afa Sandra bi ho e be di ho Nkommo mate aya house of man the lighter Roger the lighter Roger God of power the lighter Roger God of power ya vi shira odi fo ba papa that's why my so far so good me say me be clock